koda we dachi obe MP obe minister obe lawyer obe judge konfo bi a wonni baye no ubi ni and Arefo yamamu nyina akwaba na yemfa momra NYANSAPO kasa mfonyini so digitiro me amohwe yefri echichi ene mencheye nyina yesa matrase biem yede maba kasa fidie so yabota yetitiru adabia yetrase a yede tumonim amamre amanne amamre sunsum sam ena afi toda amanwasam atetesam afutusam na nyina ene bota yetitiru ntia kasa mfonyini ewo honomo YouTube ena yewo NYANSAPO ene edin obo a obehu yedwumadi ayedie nyina na nso de wani kutwawisi ahwemienu santem yi wode edi echiri ebi ya adesua ebi ya futuo ebi ya atetesam se de medical aboso na ebeboa ama ye nyina ya brabo akọ animu na emom mesrew ya no wakai na wa subscribe na wa share na wa like na wode wadwen kire nso de ato ase saa na wode amame wo meda se wa ye sitie de amame ene ya se hia bi mu a ye bebo enkomo na yenkoma opanyine ni ndi nkomo yi yenkoma na kwa aba ewia na fe yato aso nana papa ye mo akwa aba bi mbenya papa pacho mpom ye de nyame adom ho ye pa na wonso e we de nke hu hia akra se nke mebisa ase ho ye nenso no e wo se mbisa oduyefo de ye de ya wanunum nubran ni nutan ni bi e de gugugu ye ma asa abosidiem ne nananom adi nkomo a enti unim ne ekọ ene ne ebe nyina okay abusia nana katachi no prophet no afi oba masidi no wono ene ni edi nkomo se de mahu se ye kasa mfonyini so no wo ya aka ho awia ne sa wo mo aye no mu di enkomo titu sunsum mu nsam no afinfin jampi mienu aduonu miensan ye na sha se den ye kire yadwene bia no ye be yadwene se ye be kono ho afi ye ne akodi inkita ho ene de ne ye ba behwe awoye so ebra ye be wo obi ato nga no yetimi sesa wo hyebra na eto danso a ebinom keka se aya na doctor fo no ne nurse fo no kura bi nso sesa nkwada no enti wo behunu no na wankasa wo yamba eye omoja no na eno akodi baabi abra wonim ho hwe o na obi de na aba bedi wo ho ebasa sunsum na wo no baabi a ofire a wo de aba wo no eni ne timi hia na ni emetimi koyie sa eno kan wo bi na abrabo aye den de amaye ya na sunsum nse na eka se awoyem ampa se yetimi sesa obi hyebra na eno nkomo ne ba bedie woni ye bewuram na afi ya wono ne ya dosuko ne ehun sene ensem ne sitie na ayahweye e de ama me menu mienu se ye kọ awo so a e de na wo se yebetimi aye ansa na yebekọ aba sebi obi ntimi sesa ne yakọ aba fie no nso kra no eno nso yetimi sesa na eno nkomo na ye ba bedi nana papa akwa ba biem fine papa nana sunsum anase awoyem yetimi sesa akwada aye wo no foforo yetimi sesa ne hyebre mpacho yetimi sesa ne hyebre ekoba ne sei yo eye niema minu won se mba trimosu mba omutrimosu ba bi wo ho nyinse a wode abewaro ana woni ne twempena wode behyewo akwala no enya wo ba obetiti wo san ene na uka hei na akwala ne pese obo enya wo moja unse pompadro yemfa nsa kompo untimi nsa pompadro nkosa kompo akwala bi wo ho enya wo moja ena yedi anka ode ba no won fa mbre ofise enya ne so moja na ye unti no etimi ma niema eye basa enu santu ndi haubab ene wa akwala bi wo ho oye wa busia ni ye wo moja da obeto nge nipa obedi kapio se ye wo nana wo fa so wani te se ye wani se na onya kwa ope na ohun se akwala no be ya otimi gina num nyam e de koma no mba akwada ketwa bodoma ya wo nge no di obedi kapio bia no no obaifo wani a otumi sesa ne hyebre akwala we dachi obe MP obe minister obe lawyer obe judge ana obe attorney general ana bishop bia sebe ne ho sumbu manipa otimi gi ne hyebre na ode akoma ne ba no asesa no de anya de ama no be no bi na otimi ye ode stars ni nyina be kwa busiam na ode nsa sanom kronosam ni subambone
no de ato akwada nso wono a woyɛ osano ade achi wunni wansi do wono na besambre osika omo te sa no nipa ho yɛ omo mmɔbɔ chen bibi sɛ sunsumu no de ya woyɛ wo no ɛyɛ ne de ba oba hunam ɛyɛ a na ɛyɛ ne ya ebise sunsumu sunsum bi na edi ne yɛ adwuma gidigidi nti wono woyɛ sunsumu a enha no ba oba hunam kura na opɛ 1 billion kura obetimi de ama nti yesesa hyebre ɛwɔ da yɛ wu nipa eno obi wo kura no na ni ba oba mi sei sɛ wo yiri nyim kura na me fa umfikira obenya asra asra mo so mo si den me ba opa ko mate sɛ yɛse mumu bi kura mo sɛ da tɔ ɛde ma nkwada no na wasade na ba no asane yade no aginiska fo na akom de omo no saa na omo te so te wo na onya nipa ye wa haban bi wo o kope anadwo na wa be ya nopa na wa pe kosia wo ya na wo hu ni se ya ebe fa kuro ni nyina ayade nketenkete beba ade achi na ote what say cancer na nipa eba baako abraba mumu bi bɔ no no de bi ni mu ye no ye wa haba bi wo ho a wo kote sa haba na de aka kosia mu no ho na watwi wo ya uhuse ebe fa ba bia sa haba ni bi wo ho ye sentimi de ye na asofo na ya fa ye taye mo ba se mi magya ene obetima ye ne watoru mumu sa haba no se sentimi de ye etimi sizi wo home fa oto na omusi wawe na bebere ye ma asofo no nti nipa ba home afa no to emba na afuru enkomba nti ubehu se wawu mudi mo ba gina wa hwen sa 2 hours mo behu se wawu na o mapage na akoto wo home fa no to tam no so a obesore na sofo na bompa de nsa to so se awurade akasa che no wonyane fu no na che se metewase a asofo ni bia ya nyane owufo oda adaka ma yekosie no Ghana ha odifo bi enye Ghana the whole world mamemfambra Ghana yete Ghana sofo bia ni Ghana ha nyankopa je okra obetima anya no apart from nyame enukura nye easy eye nhaban ofameti o metima ama wa haban bi wo ho ehye ho a yebebo otuo enko saa haban ni ebetimi de haban ni bi ama wa pusam nsuo anom na wa da ho ti se wawu no ye wa haban bi wa di tu mu wo dware a utimi kase wo yebaifo eno ye de ma asofo no wonya de ya obeka wanum nsem a wonim wo beka ni nyina se na wo ye wo wi na atiti wani so kura wonim de wo kan nana so boduem ye beba ho I think say e wo sesa nsem ya ko habe ya wakofade ya ben hu nsem no me hyeda na me no tena se ne ye no nko a ne ye de mamatiefo no muti ne yie pa because eniema wa hya ase bie so no me hu adwume ennem pese ye te nkrofo to pa entu de fa no to ye be hyeda aye no nko a nam de mamatiefo na ye nko aye abofra ne de ne so biem na wo se ya wo na to ofoforo no di obedika ababia no owani a obetimi asesa no ayasabia nso obetimi abasa ayasabia no ya anes phone bi wani nes bi kura oye baye chen obi a wo fie se nes ni ye nipa ofirifie na ya okọ se hode office okofie oye nipa omo sisa nipa hyebre de mama enti u pastor di hwe nes phone no afa no amba ni nyina abobbo degree akọ school papa etiye bi wo ma sisa nipa hyebre na ode ne mba na asebia nka omu yeye ne hyebre di ama nipa kro enti obi a obeba ho mama me nkire mu secret no wo abewo ba na se nipa ne yeba ana bemba na obedu na wunse kakra otu se ya o sesa akola ne hyebre no na onya bo kwaku da na da bi o na ma bre ndra manda na wa cheda yese oboa ogire na wo no oba na wo no nua na wo no adamfo na wo no na ebia obi aba besra betimi ayi wadamfo nua wo maame obi a na ebia ai oba betena se na abo ho enche na se wa yese kosa ase sinani ni korisan oye bayifo nti saa de no wo ani a wo hyeda bon na se ho no na tie no ana wo pa na wa hyeda de na atwi fom se na se wo de fa na area wo bon so ba so ja de wo ye no on ka security ni nkira se na ekọ nti omo sesa nkola hyebre ba nye wani hunu kan se na wo de sa abaifo na ye sa ye wo bi wo ye baye wonwe wo de se ya de na obi wo we na baye ka se o ha wo fa wa nya obi a wo ye humbambo nipa wo bebre sa masa baye ha na wampe ho akwankyera wo patu ko ha ne abrochire ko tena India baye mfa ni India wa ko
won fa hani se wo Libya won fa wono ne de ne ye contemporary 1 2 pa mframa no wo ho na je se ye nwane bayifo da ye nwane bayi enti na mpanimfo se wo dwane nyame a wo hye na ase wo dwane bayi ono da wa na adu na ni yefo na nim tu achitu wo de tu pe wo pa dwane kon endo an se wo pe obi obetimi ako agye ena wo ye ba pani wa busiam na wo lidi na wo ye ese wo so regina pintim na po bi a wo sunsum ani ti sunsum kasa mi se mi san na te a me boy ti mi dane ja mi san so a me kasa dane nsa mi ti sunsum ni mi di abofo ne ya adwuma sebe baayre kursa ye yini frimpom anu bi wo e kasa gu so a ye ja ena obi o ti mi da na wa ne kra pia ko hia sunsum bi etimi ma ne niema ese na abira botimi ye basa ena obi wo so otimi di ne kra timi ye fi e ma wo hu no ho ano enti eno sa ena obi wo ho so ofiri suru be ofa suru yedi anyame de ama na yetu ye wase asesu yedi ena e wo suru yedi wo obi wo otimi banya asase so de nko a na osuru yedi ne aloko enti wo fre ne nekatachi prophet wa no Obama sidi metena mentoma kokko so ame na de ama me na ma afre okra no eno me de abo dabo na de yesa adwuma no un se dabo ya abo a wodi agro wo nsuo mu nti ye kasa kire nsuo a po kasa etimi tia no na yese na ebe kasa na yade te se bia wo abrochire wo yare twa yade wo abodam wo frɛ me ye ma wo to vote keke ye ni abofo no kasa ebe kire wo esa wo beka unum nsuo no se yade ni betu ebe mem ese eyira eya adoma chede wow ya ti number ni 024 7777881 024777881 nana papa me humpo adwiri me ene na je se wo mo nso a wo mo fafura wo mo ya na wo mo se wo mo ye habanura apemfo no ko wo mo kwaji nnuro no nso no obi nso wani a obeti so obi wani na ohun se oba na oda wiyam obe da tituturu nipa ye wa haban bi a onu hu obetima asesa oba no so hyebre ana obetima dane ne yarefo direct wono wonji na num nyam no na mba obeje ne yarefo na ukita wade ebre ye nkun nso ne ase wo no ena esan wo obi nso wo wani a unim se obi anyin se 10 years da bitimi nyin se 5 years 6 years 7 years ya anaju na furu no timi ya tratra anopa na aba 5 years me ma bi bebre nduro mo eni na obi wo timi sum da se bibi aka no ampa so wo da mu be so na aba life na teacher ni behind me fie osum da ye na o maka no obi aka no sunsum ntimi ye se me yura ma pe ayaba said the na pressure no mintu kan kokotu ayi bi o mo de no call hospital man du ba bia na tim oko nti wiase no eya wiya we ase suro nipa nye anu edi mmako no enye na meden mehu se oduyefo ya me kwaji aduro won hoyi wo wani ede aye menyinse ya mana aye kama enu ye betimi ahu biza ubehu epokwan be so bible say dua na aba na ebe ma ya hu di akoro unhu se anka ntimi nkoso pe se what ya se ye wo obi wo ho nka ukoji bibi kura obi ho se udi kan bompa edi nipa no wura sunsumu e bompa e hweze ba bi wa me ko nipa betimi abo ma na wo ntimi mbo am obi ohu ni ofa sesi a wo hie obi a wo hie wi a se wo se wo sa na wo ko adro wura bi ho na tibia bi wonu mu a bibi di kan si mu na wan se da bi ba bi a me ko ye mbo na wo bi o hie wi de se anye hwe ahyenso de ba ko a wan hwe a obehu se na no ta ye tum wo ma no ta ye tum pa na nani ya nani ene ade ebi wo kran so na eja wo kwose ba ye nchenti na ba no bon ho kakra na obi o tete abenu de mede mehu se wonya papa ubehu ofa ye wo bi wo ye kura no ye san kwa akwankyere wo ba bi o utum koduo na wo se nipa we suman ye wo de be ma wo di agora wo be ma wo ba yie mo no kura na mo wani no mo nso mutimi ko baabi osafo onsa no ho enanam dodo onsa nkwan pokura nso otogum ko petumi ni bi sa de aka ho na enso bi a baabi abekwa ko rotim se dabi me di agora na me di ayu ye wo bi wo ho komfo bi a wunni ba yie no ubi ni ende ba wo ba yie bi wo ho ye de ma wa hawa wunni padua esa na wo baifu me ya wo baifu bebire ana mbisa bi mo baifu pa ba me ba yie me di ya de yie komfo bi a baifu ko enye bia komfo bi wo yusu motia wonni ba yie police ni soja nyepe enti wu nyusu motia me yusu motia ni abofo eni ayi ma me wata na me di adwuma plus bayi
Enti na wo ye tatare no. Ya enti na me ma asem ye different no. Ni nyina no opa wonya. Na de no wasesa ne ma bebile se agusu. Oh, say adwuma no apafo no adwuma ndoso na apafo no sa. Enipa ba ko ma me wata wafa. Moti. Wafa motia. Ma fa bosom. Wafa bosom. Afa nsuo. Wafa nsuo. Ba ye kakra. Yes. Aden. Police ni tuo na kire say wo ye. Police ni. So for ne Bible na kire say na Bible kura wo mu say 75,000 sheet no. Na me ma bosom kura say ndu be ya me check kire we duru for. Na Bible no 75,000 no a ekita asofo no. Ndi bisanse o mu kura mutimi kan wi ana nso say ekita o mu. Nti ma ne nya nwanwa se ado yi betimi abechi ball e wo park so fi se ono so wonsa na na katachie bia wo abrochire ade a mikiri wo ma bira bom ofa se wo di ba firi ha kodu abrochire na ba no wo mbu bemba foforo age no ofa meka eno kura de 2 days se wo pese mi bubu no go mbe bubu no mbabu ye mbemba kwase wo ye papa ma ba na odi akogu na chi bone ne de na odi abananim adia mi chiri kura no fise mba ne ma brochire fo breo eno obi wo ya ajo visa anawa broni omo se omo de visa be ma omo age ato ho se omo de stamp be stamp so ko be 5 years 6 years 7 years won sanya nkan akwase nya ko bondum se bibi nsi kwa ye se utwi bibi na mba na se bibi kuram pe akwankyere ni o pe direction ni pe obi obebo ho ban o mentena se wo pese wo ye player bobo te sa asamo ajan ana wo ye njumtuni te se sa akode ha no edodro ne tension for say sa akode na eba no wo fre na katachie prophet 1 Obama CD 024 7777881 024 7777881 bisa hu say denti na munyina mu ti abrochire wo obi adwuma koso wo de wadwuma nkoso wo kura no wadwuma wo ye na sika wo mu chen wo nua we no nso wo nua we atima ba be sifie ayen japade wo ba wo nua te Ghana wasan ayen japade a chan fe denti wo ntimi mba branensro osurusu yedie yemma asase enye di na osoro nkasa ewo so na mbie wa kwan na yedie nya wo de mentena se nya huhu afi bi esane papa bi fra brochire ba na omu nyina se omu kodware wo nsuom oto nsuom no wa mpie biem okọ nti afi bi esane mentena se afi bi ebeye na atwam ko ye wusu ye ma ye nsamanfo samboard. Okay. Nana yenhwe sese no meden me hu se me bayin so asesa ne hyebre ubehu entina untimi nkofa patroka enkoto diesel ngum entina nyankopo agyan sebi endua nyina tena ye hu de de be sosodua entina ye binim wo ho no enti nipa bia wo ho nka acha 2 months ese wo nya spiritual father nkasa no ye nde bosum wo ne be kotem sa bosum na otua ne ka na o hwe o hyebre mu ma ebi se wo hwe obi anopa awia hunhum ne hunam afa no enye ize nti wo pe obi a o ye spiritual father na onu so hwe wachi eba na wo niema akoso ton ye obi wo sa na te kura o kasa atimi da ne sika o ye die ni nhira no ewo no so endam ade a wa ye nti nna sa nipa no meka nkyere wo se ye se ene na nipa no ka chen se o me pese mi tura no ma wo se owu ni aja emwa enso no onim de wo ye emwa bizanse wo no adwumaden be na ono wo ne bibia akoso dodoma no eye direction eno yetimi mo asase ye kom no soro akasa na ya bio chance nipa bi o star no say lokwa na wanya sunsum nipa bi oti sunsum ni a se de be ya star ni bebie no edin nipa bi ya star wo soro ba star ni nya koloko na ewura sum mu pe gise onye obi oti sunsum ni na epem bra no ma ne niema edi dwira sa de no na nso wa kwan abie ene na afi de utompie watakura obem so wadwuma ne koso ntentem na yese nana we de enhyeda nye ade bia ehu bia ye beti ansan but munso mutimi ye ho adwuma esa agi nipa no nanim onyam ne hyebre de ma no se baye ko baye tu kwan a okosuesie fie bosom ani baye ye nyina different kakra na we ntam akwese BNI any soldier omu nyina weki ma ban ba obi apatonko entiye no baye tetenya bosom na echi baye what is baye achi bosom da ebi nsida jisa asase ayikom osoro be kasa enti upese ye hwe uniemam ye yufro hamu ha wa hu dua abe dua ne yade anyame ahyira number 1 enti upese ye otese abedua abe ye wa akokono ye de ya abe nsafufuo apeteshi
burukutu ena niema bebre even na yi no kura esan wo de atadwe no ye de otomfo de adwuma ntu pese ye otese dua abe na ofifiri from a friend na katachie prophet 1 na family as a spiritual father or spiritual leader ye bebo ho ban awia anopa anwumre ama wo niema nso akotente na obefiri abrochie beba na unia ketua san ye aja wo de a bisa mo mantam wo se small boys no mu da racers ni sa Bugatti ni Range Rover no adona odo ana ana owokoku afom eye direction e bredudu o masika nka kantamantofo muton injicas engine nko de kura soro no masisifie be ya kwankyere enne sikape enye patapa na ede pe wo kan Proverbs 13:20 Bible kura kasa wose wo onyansani a obehu nyansa abobra ba wo yokwasea na akofa wo yonko akwasea damfo obebire pianse na wo nyankopɔ kura ya na opanyansafo no mu ayadwuma enti wo pese wo di ye wunya sika ana wo di power bond e wa brochire wo pese wo di power bond wo frɛ na nakatachie prophet 1 Obama CD ye be kire wo ho akwan na wo so wadi 024 777881 wo bo 024 na no abo 74881 wo pese ye kasa na me kire wo niema bia ni so ye wo niema bi wo hawa ye bra ni amani a ye komu nyina no fa no agena ye yiri mu so o Nana yi baako kan se obetimi kura toyade e de amanti akura be wono no ye yarefo yes eno so obetimi asesa no o yetimi ye timi ye aduro ma yarefo no be no ma se patapa pieto ye de mra na na ewuro na se be spiritual wo ya se yetimi nanti ko hu so ma chichiro bi wo sunsum bi wo ya na mo titisika bi wo ho on se titisika bi na papa bi twi bonto won se asika tetede no aha eno sunsumu ya omope nti ya ekoje eyemade wo ho ya na yakope asika na dia wura sunsum na yakoji nipa no na onu nso aye yetimi ndanti omudi bi ya mponche dabo krokro kokomuni na asefo ya wiase no esum ba wuni ani anka nipa bia obanya anka ma enhuru na nya ni te sese de mitimi wura asofo mu etimi kansem kan da achi asem no na nanti ese no me yira fafuro me mpese sa akwanhia we nyina bi basie kura meti ade ne metimi aya obi kran kudi kan kwasesa ne hyebransa na ma chiri ma sa akohwe se bikopo obi amana ya ofa wiase wona mama wadwi mu ye fan mem ye ayaka wo tirimu menjuna obi asem emfo obi asem ye emma wani mbirade utimi firi sa nema we a obehia maame watakura bonasum maame watane ntimi ye ohwe wow udi tirimu fine Uni adwombone mu obia onyina obia aso adwombone omfu obi ho wo hia maame watakro ya obetimi asini kotokaw na watena se na wokọ obehwe odi na wasira ko wura nso mu nana yedase se 024 o ma ho kwa me eni udi 7777881 sesi number 024 7777881 yedase arafo a prophet na yene ne ebo nkomoyi na se afedie yene yankasa yate ne yasom yehu se ye nokura mpa se sa hyebre yetimi sesa na woye ema wanhwe ya eba a wode ne beba no na esunsunsu aso ebebe fie no da nya asem ketoa eno nti obi a wonum wa wodu se beba akokura ni honom a oye nipakan ewumu a ede ya ho chede bia wogina court da bia wo police station ye maame hyase na tu ho anamon na bo ho mpaye na hwe na wo mu nimfom se prophet monhwe na omunye hu adwuma mfama na bibie ne wonom a esikwa ewa asase so aha NYANSAPO kasa mfunyini e ma munyina mo ene hwa woje yan henewa midin ene abusua pani owusu duo mi bo modern na subscribe share na like na fama me ewo hodom Adenti ni ebube ne brebe nse si ebube ebe ye de den kura preko enim sebe odwampopo bia si kuro ni mu a wase wadoresa Panyini wantena fie ema aseduamfo blani pie frimantam behin se pin enye nkwande wa na yesotro no wa ansa na odi asebe fita na no makodi ebrensi am wa otua ne nsem mojabmo nim hu duanani wie klaman wo ye sofo kra wonye yie bi tonte ye no sane ye fa NYANSAPO abone ntaka na mane yekese na ntakra abone die fanyinam kwatere kwa Mada woro ma ntuma ye fe ni din de sei ni din de Obama akola wa no so pese utrimu usuma ense bratam the first ne honhon hia na America sa Sabe ka ya twa ni mu nyame nai ebu afa so enye de ya twa ni mu twa nyame sebedi akone bakwen bodi akyede na se kofi nro ne ya aben ntima nyina ni mu ampata na wo yade ya